Me say, one walk with Yabo. Put there, so by you can't answer, I can't answer, Fabos way. Put there, Fabos in the kind. Fabos in your review mount. Then you say, Indian, and Anka me, him say, in your Kiswadi Jatuaba, and Anka me, Tien and Caso. Or no academia saying the end okay. Now, but they are twice with them, Mamma Batas, or did you end with ye? Abusia Ochami Kofinti and an etuachino, and Yasem Ketwa Bekai, Yamamia Kusia se Wabaga, and Lokosia, or Hinibiwa Hinfia, now almost dear Sania de, or non your friend Ochami Kofintino. Menoka say opem so, now say to a baby or Tosumi, ye boni dear near boy moase, what tuna dear so. While running as a chow, I can't see a bontain. And Yasem Ketwa Abusia, now charges I the born no, and then near mouth 2 4 so editu na dear sono. Edosu ye pa. Eho asem ene ye ba bedi ho nkomo yi. Ni etwa bi nso de akere wo. Aseda no nyina enkomo opem so radio ene menhia Palace TV. Kane no na ye hunu bi na so sisi ade ekoso a omoma ye hunu bi na ye nso yetibi ahwe bi ede etu ye ho because cases be to say illustrates the importance of cultural knowledge and institutional discipline within traditional leadership structures. Eho no roles are not only administrative but rooted in heritage and spiritual responsibilities. And to Sabani say na, yaya yeti achire no yefa bi etua de na afa ye hu amamre ene amane sene opem so odi ne dwuma. Eti abusua na the first time I will share me a best sure so click subscribe button no like a video na share wa adwen e wo comment section wa fa yento ayokofa ne so on all social media pages there be about loudest abusua yembo ransem ni mo. Loudest. Tiata said the Otumfo says to a baby, I know yeno, a brano, or Nenanamo him for what Santimemo, Eshiemo, as a Santaman Council, or Mota Eshiemo. It's on the 20th of April 2026, a sea Monday, or Nenanum Eshiemo, Etna Sisi in Kunya Edrin Pia Santamai home, and a fee and cra and a reporter, a guna punoso. Near Tonsa Edia Frey will be a 70 home. Now, we'll turn a boy see Bisano says, so why a deal way, who won't she more be you are no. Nti bibisa na koyeye Ochami Kofinti eka na chiame ho na waje charges ahodo bebre ne complaints ahodo bebre abegu ne na so efa ne ho nti otonsa e de frɛ no e na afi wo mo a omode charges ne baaye no omo begina ho ekasa na afi ye bisa nipa kro na asɛm ne fa ne ho ne sɛ asɛm no etesa na asɛ entesa nti bibisa pepepe e na Ochami Kofinti na asɛm ekoyeye e wo menhia hemfie na busue wo mo a omode charges ne baaye no charges are debo Ochami Kofinti no edosu ye pa ebi eyentam kese ayaka ede agu ne so esan se nananom atena se adwene ho ehu se onye de hye akonwa a wodie no anase di bra ehye ne nsa no eni kwan kra se wodi san se onye de hye eni nti ye kantam se ni entam kese ni gu ne so se ono so emfa mbo so se de ebe ya ebedi adanse esa akonwa no eye ne dia afeisu onye na dwuma yie enema ahodo bebra waye a etiamra eno ena mpanifo gina so de sa so bo ne bo no eni ti abusien yentie charges a ansa na Otumfo e de ne judgment nso eto aso abusia jebre hwebi na hwe wa adwen Wanu amu zo ka de na. Na chere wada ro bi afi kofi bi afi pente a chere me wada ro yaka mtima go na Kofinti say onya de ase March 10, 2025 and yaka mtima go na Kofinti say onye na nagwachi ya pani asini nti akonya no odibia sebebru madawroma yeye yaka ya asam no kokodru na nagu abasa ho ye friend na Kofinti friend no ada obaye na nanu bisa be say wode bebo so ana wo fa boso oso wontumi fa boso eno mo si ade eno si jesu okobodi wura amane ansa afei bosomi aba bosomi ne no bosomi ne ansa bosomi na bosomi isia ya hwa na Kofinti fa asem no nkoma Otumfo enti yasa so kono na gu abasa wo se na wede wada wo Otumfo ntam kese de ye sabe ye di mama mere no na so de ya tie atwa aso ne se enkanche bebere sa and many dear said the group associate the Otumfo na say twinchi and was say my friend na so oma enti ye de asam no san so ko na samai kene eho na samai ni friend na Kofinti na nanu nyina wo ho
ɛna ɔmo bisa Nana Kofi nti sɛ ɛntam no wode bɛbɔ so anaa wofa wɔ so ɔse mentumi mfa wɔ so ɛna ɔmo sɛ na adɛ ɔse ɛsɛ sɛ mekɔbɔ me wura amanneɛ ansa saa bere a meka sɛ na yɛ abosome nso sɛ ɔkaa so ɔkɔbɔ ne wura amanneɛ no na n'abosome nso so ne yɛasi abusa mu ɛna Nana saa ma ahene sɛ Nana Kofi nti otumfoɔ ntam kɛseɛ ɛna wagye ato wɔtena soɔ na wɔka sɛ wokɔbɔ otumfoɔ amanneɛ ɛnyɛ abosome nso nie ɔse nananom mesra mo moma me mmerɛ na menkɔbɔ otumfoɔ amanneɛ mmerɛ ntam no tɔɔfɔ mmerɛ a sɛdeɛ buru Madam Roma yɛka ntam no ɛyɛ March 10th 2025 Nana Kofi nti sɛ nnɛ ɛne yɛbɛkye sɛ wabɔ otumfoɔ amanneɛ yɛne mo wee enti mebaeɛ a sɛdeɛ buru ntam no a yɛgyina so sɛ Nana Kofi nti ɔnyɛ ade ase akonnwa no ɔdi deɛ yɛyi nti abusua charges ne deɛ na ɛdɔɔso ɛna otumfoɔ CEO na Nana Kofi nti deɛ ɔmo charges ahodoɔ ɔmo bɔ ne nyinaa no ɔno deɛ wabu nkotodwe ɛwɔ fam kyerɛ sɛ wafɔ wagye ne mfomso obi atom emu ebi wɔ hɔnom nso a ɔso wɔ nkyerɛmu ntam kɛseɛ no nso sɛ wɔde bɛbɔ so a otumfoɔ bɛma ɔkwan na wɔde abɔ so ɛne nti ɛhɔ ɛna ɔpɛ ɔpemsoɔ nso to aso sɛ neɛ ntam kɛseɛ no yɛaka agu so sɛ wo nso susu sɛ woyɛ de hyia akonnwa ne sɛ fatawo a mama ɔkwan fa bɔ so na afei yɛnto aso abusua hwɛ sɛ deɛ nsɛm ne kɔɔyɛ bibi nti o ɛna bɛyi m'ani na menyim sɛ monka woagyeɛ na adeyɛ nneɛma basabasa ɛyɛ akwadaa no aberanteɛ no sɛ moayɛ mo ho asɔfo na akonnwa mogyaa mu meboa moayɛ mo ho asɔfo na kasa Kofi hɔ na ano kura baaye mo nua mo maame aso nua wɔ America yɛ friend sɛ atipin ne friend sɛ o ma mra na mka je we meboa o se mo nyina mo ayɛ asɔfo obi ani hɔ afɛde sɛ afɛde mo hu sɛ mo amode am ɔsɔfo de mo amode a Kofi mo ba bi akɔ ne na we na akɔyi na ba no ti fi so mo bi ko na me na akɔyi ba yi me sɛ wa no akɔyi aba o so wa no akɔyi aba yaza o de so ba gina chinya kantankesi wakantanke fa boso e o de fa boso ni yankan o se ko na no di bi ele ha Kofi o mo de si dia fa boso Kofi fa boso ni every ma fa boso ni every fa boso e we ni asa ba ko pe kenya ase dia kenya ase dia nana nka me yenim sɛ minua keswa di dwato aba ana nka me tie nam ka so ɔno aka de nya ase de ne oke na be de to aso de mama na betrans odi dwa odi ani mo yeye obi ayi de otu no no be ma no abrewa no de no onko di na konwa sibo mongo di na konwa ya ase na ne kuro nya ne dia onko fa na sibo ya ase kuro no ene wo dia odi ko wo chom ya ase ko fa kuro ya ase ko fa ne kuro kanika wakantam agu so opa fa boso mfa mo so de gyina woni ani yetu o se obi azem ni na o se de na agu ese ade se be kunya no o na ade ase e gyina ho so mo so de na be ya fa kunya to na ko be obi o ni na sa ha ba so bi yo ba ta so obi o na be ma so o ti mo so mo se fa o ni ba kunya to na ko be se de ta no ko wọ́n bọ̀ wọ́n bá sọ̀rọ̀ ní wọ́n kà fún tí wọ́n dá bá ọ̀gbọ́n tó wọ́n tó wọ́n lọ́wọ́ ó ti di. Yà ase hene ɛbɔ ne soboɔ keka nneɛma bi a wayɛ. Yà ase so ka de me. Yà ase. Wachami. Madam nfinhyia bɛsɛ ɛman mu ɛna sɛde Kyame Kofi nti agye me kuro a wɔbɔ kuro no nti mebaa ne nkyɛn bɛbisa no ɔkɔsi dikuro wɔ kuro mu ɛna dikuro no a ɔkɔsiiɛ no ɛnkwari me kuro nkwari ɛma dikuro no a ɔkɔsiiɛ no mebaa bɛbisa no ase a
nyame kwa anka bojare ha for farmers eno achi no the no asem kokoto na anga so na blabasa any ya koso incredibly so two fontan the second time say the go so say ngwa wi go ni kitchen na ponti the bia ya me ya say media it is what the ma obia na so no etu na si ko no wa bra me ya say media 8 na o si ni dibo no me ma no sie Eba nan jasi fofi February 7 eba ebe bo nan mama ye ma ye friend o se sa bre na me kan san no na me ye ebusa me se to me se me kan tan e to su me no ya poswa se tan na no ye ko ye na jumba cha me chan ko kuso ye ko so ye ko so na pantanai no na cha me wo Anamuna just for some. So, what in town or sit time, Mr. Tammy? The 2 year old day, or say what the boss was. Now, what you tell me, ya? People are more on the set or share. Charlie Cofinti, Ama, me deeply, or to him. Ain't he district commander? Anna said, you because you chair, you're going to edition ni na se se abeto se ensasi bi enipa miru na na nidipo e dia ma wo ena o de da to abeto wo na mama mi dipo yi ene mi so bia se o mo konkore na mfa so de se o mo mi enu plan so se free yasi nya me dishi se de na se dia mfa twa se na so bia no ko ni edi ma wo ni dipo ni ne dom se de mo ko tubu pa iso ene so bia Avino kase na otwini ya nyame kwa nke atiasempa na kase mi ba ye nbe mfie mienu mu a eno nso okọ makodo mi kodoneti nkonya akoma school a ewo enkowi ho ene politank ni ada osi ndi ko ni di na otwika na wadaro mi ku nyame kwa meni ya se fo mpen tro ko ye nkonya egwa ayimu as far district commander any regional commander sabre Mr. Abrakwa amu ne baba yi ama omu pai omu ye pai me ma bi kan ho aye ko omu pai ba ko asisi no wo si ayi Daniel awo aspa asisi atese wani sadie nura dawo Chami Kofinti esi ye mikro enu achi ebra ntam ne to ho no ma ye bisa no achi ba ko fra pakai adem ewo enkwawi ho se onu de onti na kono ne dia bilu adam ne du mensu kono sabi aye power everything se de na jam party pension ana ko chichiri bilu adam ma enye me ni Chami Kofinti anasa se dia ya be ma kuna edia ana se dia wafa tumi ahye ne nsa entibra me mai no chese ensase to mi ra na kra ye ni ba che wo eto so no na o ta sasi 20 acres ebra ye ni che eto so na ono bra le kan sa 1 premium farming ya me che ama adano o yini Chami afọ kankan kenti ebra kanti no ka se de sabia ye bo bi ba betra esi wa nsase se mo etibi wa na me se sanya me na akotre ani wo futu a wo di amania en ka sabia pia ko pro jatu bi wa na me jina na ka mi tuma Abusia charges ne de ba na eba sisi ade Chami Kofinti opemso etu na de so nanso charges ne de say ye dey be ni ba na eba and that's some kitu Mr. say and then the first time I will share me over subscribe afi like na etre wa adwen wo comment section ho na afi yento ayekofa ne so on all social media pages. Up the loudest. Loudest.